Yede asidama otumfo Nyankopon ya odom yenda enenso wadom yenda nonum abo ewofia ha hay FPN online TV obehye ewo YouTube ewo FPN TV official na wodi echi ewo Facebook and so FPN TV official TikTok FPN TV official na hold your unya live and yen this a video na sana ubenya he yo ho bra no num aboyi ene ya woda musume kita wonsa ne da etwato ene odoman kuma adom yen amanko atia nyo no ye bibie asembi na abantira Fre unian na unian so enfre unian se tichate bon abudafo esin konua yakati o se nunum enyabo ya woda mena na o se yekosuku na yakoshia die fa o pento hoy fa o twedi ana fa o karata to ho na asemi wo ha o choto be bo na yene umum na yenhia die ma yemo mu nyina joma mo pinja ba bio na me bisa se wumpom etisen ubisa ni se yenso yenwo tisen aha de nyame adon ye ho ye pa ababa du e ka kire me se abanga ba kubisa na ubisa bisa tisen nyame adon yimure abanga ba ewu ye senti e be kan se odoma kuma dom ye ho ye pa na yirim se wonso bobo yeseni ayenso ye ho eye ansana no ma mentumrika na menko asantia sokore na mentia ye nwia pani na sama hene one oyere na ye mamwajo ense nyame adom mo ho eye pa na menko asantia pa na mentia mia menana Santia pa PC Mampon here ende wo nimpo babo ayi ye moajo woni watan ko nyina asante atran ko nyina ya chechia ni anyo kwaka wo Ghana mantwe nyina e mo nyina acho ni se nyame adom mo hoye enimre yaxrasi da sene yetuna seno na yedi nkomo efa echiwade eno ne nia da sene yetuna seno yibubu ho na eka ne fa bia ne yefese yesan etugu ho na yedom suko na yehwe niema ewo ma menkenkan semwa yedi gina so edi endwuma yi ewo odifo Jeremia ngoma no tinsia yi mu dunsia ho na titiate mpon ye churo sem nyina so ewo se mumisa titiate mpon baby akwampa ne da na momfa so na mobenya opome ama mokra na ne mafwe ne nso agese se ya remfa so men na ka kire me se 20 no papa du ka kire se enye onwam atukopo de wom asuma si wantienti na onwam wotukro onwam wona ekro no yekom musi wonyekom onwam papa ono na wiye mu no okokra enwere ma waso entie na huru wa mamere no wa manie na wantomra bia na wunnim achiwade enwere di achi na yenhwe achiwade ne ye wankasa wode ne ye busua de ye kuro de
ɛne ne ɛyɛ ɔman ɛdeɛ ma yɛntwa yɛn ho kakraa bi bra yɛdada yɛn ho kakraa yi na yɛmmra yo ma mentini na wotwe ne nkɔmɔ yɛdie no kakra nkyerɛ wo yɛbota ne yɛakyiwadeɛ yɛbusa sɛ dɛn ne akyiwadeɛ ɛnɛ yɛhwɛ sɛ ɛnneɔma anaa ne yɛ a ahorow a mmara mma ho kwan sɛ obi ɛyɛ anaa akonkron no yɛ ɛnsɛ sɛ obi ɛtoto n'aseɛ saa nneɛma yi ne yɛka ne sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ nti papa du boa yɛ ma yɛhunu akyiwadeɛ nneɛma ahorow a ɛyɛ akyiwadeɛ nti meka me deɛ kyerɛ wo sɛ papa ka kyerɛ wo sɛ akyiwadeɛ yɛ kraman nti bɛsi ndɛ ɔmam twɛ bahugu a bɛni meni mani hunu sɛ wɔtwɛ ba nkwa na wɔ no ho adeɛ meni nti ɔka kyerɛ wo sɛ akyiwadeɛ yɛ kraman na metee sɛ obi de kraman ɛnoa twɛ bahugu mpamkyɛ wo nokwala bere na meteeɛ sɛ na sɛ na nyɛ nokorɛ nso saa na ɔmka ma metie no nti anyɛ makɔ no sɛ mani bi bɛsi ndɛ papa adu agyina akonnwa ma menkɔ ne nkyɛn na yɛnhwɛ ne anwummere yi nso yɛbɛtumi ne wo abom na yɛasua papa mpakyɛ wode ma ɔsiesia wɔte yɛ nko a deɛ wobisa sɛ wote sɛ nanso asante amammerɛ saa na ɛnna no wode atete yɛn papa wideɛ no wote sɛn bi wahu ne no ne ne mu ɔpɛ nanso na wideɛ no wodeɛ ne mu nya pɛ obi yɛfu yɛ nyina sɛ ɔfe ne sɛ wohu sɛ nneɛm keka no nanso ne keka no ɛna ɛkɔm de wo nso a obi ahunu ma wo a ɛde wo no ana waa na wote wo nka yo papa anwummere yi boa me na yɛnhwɛ akyiwadeɛ ahoroɔ na no deɛ ɛbobɔ soɔ no deɛ yɛmfa yɛ no ntwerɛ hɔ ɛnɛ yɛka sɛ yɛbɛhwɛ deɛ ɛyɛ ɔman akyiwadeɛ ɛne akyiwadeɛ bi wɔ hɔ a meyɛ a ɛyɛ akyiwadeɛ nso mentɔmmara saa nkɔmmɔ yi deɛ ɛpɛ sɛ anwummere yi yɛhwɛm na yɛtim kakra nti medan ma wo yo ɛda sɛ meda se paa nso meda ase yo na ɛfa saa kwan so kyia yɛ tiefo nyinaa tiefo agye wɔ so sɛ mɔda ma bɔ no nimu paa na obi abɛtena ase na ɔtie yɛkyerɛkyerɛ ne yɛsua adeɛ so nti ha sɛ ɛyɛ adesua obi nim so a obi kyerɛ nti na yɛsua tete atempɔn atempɔn yɛ nneɛma bi a ɛyɛ nananom ɛyɛ too hɔ nom a kyirima yi yɛntumi afa so a ɛyera no ɛna sɛ yɛyi tete atempɔkwa no mofu yɛyi kakra sɛ ne bɛyɛ a obi a sɛ wokɔkora no afuo no yɛntumi na ɔkwa na wotwitwam kakrakra wobɛnam fam ɛsɛ ɛhugyabugya ama obi atumi afam ɛti na no a na tete atempɔn sɛ hugyam kakrakra ma obi atumi afa just say akyiwadeɛ deɛ ebi ka kyerɛ sɛ yɛwɔ ɔman deɛ yɛwɔ kuro deɛ yɛwɔ abusua deɛ ɛna ɛwɔ ankorankora so deɛ yɛwɔde ngu ahodoɔ bi nti sɛ ka sɛ ɔman akyiwade baako a asanteman hɔ yɛwɔ akyiwadeɛ baako asanteman nyinaa ɛte kɔkɔɔ soɔ ɛyɛ yɛn na asante ɛyɛ akyiwade a ɛwɔ asanteman mu baako ne okay papa ne yɛyi asom yɛyi asom ne atie ɔsɛ nkwampa na twa ga so tena kwa na sɛ nkwa na da wo sɛ opre no nkwa nyɛ dane deɛ ka hwɛ ya wona ɔkɔnya no opia kɔ baabi na wona wokɔrɔ ɔfa yɛyi asom yɛtie asanteman ha ya mmammerɛ baako a ɛyɛ akyiwade ɔmo ansɛ sɛ duru kɔsida a ade bɛkye ama kɔsida a asanteman ha yɛnyɛ yie adeɛ bɛkye akɔsida a yɛyɛ yie na sɛ woyɛ yie a ade kye kɔsida a yɛntra abɔnten na sɛ ɛno yɛ akyiwadeɛ ɔmam ha ɛwɔ bi asante akonnwa duru biara asante aba biara ɛyɛ asante a na sɛ baabi asante akonnwa ɛduru asanteman ha deɛ sɛ kɔsiara woyɛ yie memeda na ade kye kɔsiara na wokɔtra abɔnten
Sabi uko si twene so anasa obontre ebechi bibia enti unu se ade bechi kwesi ada nti asantu ha ye hwe Canada na na se ade bechi kwesi ada ye nkuda ye kwesi dia ase o ha ngwa ye kura na kwesi dia no ya ba bechi bibia enti asantu ha o hwe Canada na ni hwe se biya yi me me da de che kwesi ada kwesi dia onyanye kura o hye ne so a bonu sasa wo ya yie me da kwesi mu ko ntia sa moto kwesi so esaba so eye pa eba pa enkapre no eba dodo enti ahwe ya o ko ntia sa o me da na ade ti kwesi ada nsabo no kwesi de no kwesi ada nsabo no ebobo enti kwesi ada de me da ade be chi kwesi ala no wo ye yi a kwesi ada ye ntia abante papa den akwaside den man ye sonko anti sese ye ni kunhu anti ensese kwaside no obi eye yi dede wa bonten se na medical na oman bia ewo na o hwe na o ma ye hunu kan ho de homowo yo ti asade fo so ye di bibiri gba kone sa akwaside ya ye transfer bonten sasa kwaside no eye asante hene ne da kese asante umugunsa ede ma asante ma yira musa tete no we ya cut tete sema na uti na edu kwaside na okobon paye ede ama oman no asante ma no nti sada no nya free na ekobon paye kwasi akoye na ososo chabanten na ye ma okasa nti na mo sisi se kwesi o ye me ayi o me da na de tie kwesi ada entrance o pedi a o ye me da na no twa so e na o twa so kwesi ran sa so me tina aye sa ma aye achiwade wo asatuma mu a adu ko kwesi de no ye trabonte enyi yo enti yenya oman asante e de ba ko se kwesi de se wa hye no nso a asantima baby a ande baby a emponya asantima mu a otumfo akonwa edu di osuachi otumfo bia no kwaside won tese o ye yi wo timu se asantima ye yi o me da pa lenso ade be kire se da ne ye kwaside a bo se yi no kofem kra enti da ponda nananom asante yesi wo se odi apaye ema asante mai nka kanene no bishon be kru maria be chen kwaside ya isi twene so kai na ya kai se ade be chen ye kwaside kanena e wade a oche ema ne manfo na ne manfo so wade o so di chema nana ne asa ye jai ne yina ye hwe nana de na de be ye yen kai se ade won so oche o hina de ya eyi enti moma ye hwe baba o ma ye hunu ye hwe o man ye yon so ye man ga na ye tichiri ono so o wachi wari bia ense se me a metimu yi me yeri tia o man no a be ma o man yi yo atwa san na chi o man die ense ye chi wade ni as constitution a ense ya yi Ghana ya mamra ya no di ono se ye wachi wari wu se oto sa ye ni ma no pa wa ya de ko okotomra papa bi wa no obi o lu se amamra ni ya chi wari wu eno na o se hu se kon na nko fomra ati na o se hu o ma no so o mo die ami afa ani won yo papa ye betu nananom se udware a entonyo ye chiwade na esidanya no ye tibi chiwade bibia na mtonyo mu a asem be boni be ya na besi a nananom bia to ya chimu se ye chiwade se udware a wotonyo ba ko bi banka ho udidi a nkasa nananom se ye chiwade papa ade tin sa nzem ye chiwade yo aja se me da se no bi ka se e chi ebu ho no uchira ya mo ka ya mo ka ni bi so uchira eti utu osukura fuku mo eti we ye mo ka ni bia yo ne mo ye nananom wo nyansa bi a de hyemra ma boa ya nkasa asetrem se udidi a
yɛn kasa na wodi di a yɛn to nwom wodware a yɛn to nwom one is a udware na ato nwom a akuro bɛkɔ no akuro nso so ɛyɛ portion nti kɔ asɛ wodi ato nwom akuro ɛkɔ no ɛna wodi bi nso so a wona wo kasa a nkwa atumi tra mo na sɛ kuro bi wɔ ha yi a mentɛ ya ɔbaa no ɔne ɔbaa taa kɔdwuma kɔntidwa ɔne ne kunu ma ɔmo adidi ɔmo didi a ɔmo di nkɔmmɔ naa no ne nkwa no tra yɛnso fɔn ɛsɛ bɛtumi ante nkuro ka ɔmo ama ɛsɛ ɔmo hɔ nti mpanimfoɔ wɔ sɛ adidi yɛ mpɛ kasa saa sɛ nkwa na wodi no ɛnyɛma bebree ɛde ayɛ nkwa no nti wo kasa bi bɛtumi atra mo na ɛde asɛmbɔne aba nti wodi a yɛkasa nti sɛ wokɔ fie mu na sɛ ɔha yɛ din sɛ yɛbɔ ya no twɛdeɛ chɔpta no ɛha yɛ din sɛ nti yɛtuma akyɛ bra no ama bra no atumi adi ɔ sɛ wodidi a ɛnto dwom kasa nti nkwa bɛtra wo nti na ɛhyɛ ama no ama ɛnɛ so ebi so a bɛbisa bi baba ɛna adware de yɛ nso me a medware no ɛnsɛ sɛ meto dwom ɛna me nana nso ka kyerɛ me sɛ wokɔ na obi dware a ntia no anaa mfa nkɔmmɔ nhyɛ no ɛno nso so ɛyɛ kyiwadeɛ na ntommra na ɛde ntia sɛ obi dware a baabi ɛwɔ no ɔbɔ dagya ɔno nko ara na ɛwɔ hɔ no nti obi a ɔhyɛ no ehia nkyia ehia nkɔmmɔdie yaa nti ɔsɛ obi ɛdware a yɛ nkyia no na sɛ ɛyi nyade ayi huhu biara sɛ yɛ ɔbaako bi sɛ biara okɔte fia na nkyia ɛno bi na ɔde kasa ahyɛ wo ɛno nti okɔte fia no kɔ soso no yɛ nanam ka wetu no ayɛ kyiwade ama yɛ na asantima ba deɛ ebisi ndɛ mekɔdua so aba ɔto sa ɔwɔ sɛ eti deɛ nti ɔka sɛ ɔkɔ dua so a na ɔkɔte fia na nkyia ɛnyɛ kyiwade hu bi sɛ baabi a wokɔ no wika na ni ɛkɔ efia so yikɔ twa kwan kakra na wakɔ na o hyɛ kɔkɔ na tse o mo yɛ na akra so masa o ba na kɔkɔ yi sene sɛ a o tene ka o yɛ o ko ni o yɛ o ja na tra na obi so ayɛ bi sa ama asipɛ ama ni nkura se bɛ tɛ efi ne kɔ o kɔ tie fia ɛntia o de o kɔ ba na ba tia ina ayɛ mmra da hɔ no a aboa yɛ nso yi sabre nti sɛ wohyɛ obi na sɛ wankyerɛ wa nso bi a ɔkɔ baabi so nti na wankyerɛ wo mfa nkasa bi a ɔmpoa so na sɛ na ho ne na wankyerɛ baabi ɔkɔ no na kyɛ sɛ ɛno anya a wobɛhyɛ wo ho na ɛde nunguaseɛ nso abrɛ wo nti ɛyɛ akyiwadeɛ no nso ɛntommra yo papa mammi sɛ wei nso sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ bɛrima ɔwarefoɔ ɔboro na yere wɔ ne nsɛm mu anim ɛyɛ tuade kɛseɛ paa ɛno so ayɛ ndia sɛ wɔnyɛ biribiara nto ama wase anim na akɔboro wo yere ne tete wɔfɔ gu kama wo yere wate no ne sɛ wase no umu no papa de sɛ wei deɛ mmarato ɛbɛtumi aba ho mmarato bɛtumi aba ho wei deɛ wei sɛ deɛ wase no deɛ wobɔ wo yere ɛwɔ wase anim a pɛrɛfoforɔ ɛto aso a na yɛbɔ ɔka yɛmmɔ yɛ yere ɛwɔ yɛase anim yere tete no sɛ obi bɔ ne yere ɛwɔ ne nsuma anim a yɛsɛ da frɛ na yɛfie bɔ ne kapa ɛne yɛlutwam abusuafie kora dɔkɔ ahemfie dɔkɔ ahemfie ɛbusuo kora sɛ wɔborɔ yere pa a lɛsɛ wase no kora wotwamina bɛwɔ no womu ɛnyi buo enti ɛyɛ saa no sɛ wo som mpo anim mpo koraa ɛkasa no na ɛfɛ sɛ wobɛyɛ nneɛma bi a ɛbɛyɛ nnuguasɛ wɔ so nti kane ne yɛ som no yɛfɛre de obuo de ba wɔ wase kane sɛ kane sɛ public toilet wɔ public toilet baba ɛwiadeɛ sɛ wokɔna wahyɛ adi ka wɔ so a yɛsɛ wobi kan ama wase asa kane ne de obuo de ma yɛ so ɛnam ɔba ne ba na awowa ne nti wodi ebuo na de ɛde ma nti kane na nsew no ne ni agɔ sɛ ndɛ ebinom kora ahu deɛ ɛsɛ kora bi tuma didi asɛ debi
and obi to nasi gina wana edi ano baba ye say enti say ye no ase afo mo se beni ya oba na da ku kutu no ana be ma wo na ma wo de na chini nti papa ko bi so ka ho me ba bia on ga ho ye wi ana be maja ma na ba bia ko so de ba bia o de akwa se oba di wo kuna tem e wo bedwa mu ana abonten so a se no so ye chiwade ai no so tumi di aware goba ni kwa se be ma ko di o ye o yire edi okuna tem e wo abonten yenye kura ayi musuo kame na na no se wo be da abonten no di wo kuna tem e pem ne yenye kura eno no ka se na no e betu se wo ye sa na mani a ye chi de ado kwa himfie yes seriye be ma na buru ne yire wo e wo ne sinima nim no a iti kan ne se wo betu no akwa ne se wo de oba ne de ja be di na tem ohu oba ho bibi oba de wo da wo ne da no ho no na wo be ka tu dwa e bo kapa bo kapa ese ne ye chiwade a chiwade kra de se oba tisu kra se wo ne oba se wo kra shi mu se wo na se wo pro se wo yiro na da na adaja wo na adaja mu nsem wo de bi tu abontere ye nya okra ene nananom kaka mo ho na meti panim bi a wode abayewa bi etie bidie so na odi na tem sebe tai gra se wo ba wa fa no de de gem de hu ni ko hu nyina no wo di to abonte we de na o asante de na tse edi tie o ha no na ka onya go ye da chiw we de no na nsema na papa no eka no papa na ni afi chen abayewa no ye nsa abayewa no godi na temu na nsema papa yi enti se ye sara ko fati tatempo na kasa de mi nyina wo se ye wuwuam na so bi asa dwum a ye chi na kwa mfema sa na mi si amekwa enye so ba hu oba so be di o kura tem obonten na so bi na nyima se enye sa yo ba kuma mi ja na papa de ne se matwa so na wo twene na ye kan achiwade de ba ko se ben man ne oba ha kwada wuram achiwade na de de kan se se benma ana oba ehye benma na oba no ne nada mona ato we ya na ye kama benma nko a man so dimi to ma benma mona oba na ne afi won se no kwakola kuma bi o unko titi machi mame unko mame na fo eno nso ye chiwade papa mama kwa na ne baby akoso de pa no papa na bi o kwa mi won se bi o mu a ma baby sa na asoso I just said that say na me ka say tete no na ye wo enyema bibia na ye chiwa say wodi aduane asi jaso wodi aduane asi jaso na obi so ebe ka ne kwase wo da ko che ho o chero ya che ho ni e friend mata ho ezine chi mata ho ese o ese akoto wali ayo to ba ya ba yo adina akoto ba do obi so bi ga bitin cha papa na elo na no mjidi na ya juma ese o de sa o ba no koto wali ayo to mata ho eti wo de si ba cha obi o de obo wetu e diri jani bi na o de si so abra ayi no na sa o de ko she no bata ko dia na sa ti eti wa de ba ko madam esu eti wa de a yo yem pere wasa papa to no musio na membrança no musio na be mi yawo na sima be se aduo no we no de kaguma bi apaso de ba bia me ba cho FPN TV official awo YouTube and Facebook so na o hwe yi and you wonder o hwe eye tete adembon na wajum sen kofa and ye nananom edija yen de nananom na oya enne ye jegu kakra eno na ye timu ya ka se ye nim niema ni nyina na won kakra bia nananom aka kire yen na yinim no na yen so ye no ehuen wodi ya ka se obese oboso ya sene obotumi aba na oboso ya sene se ewu sikam se won niemam
wobɛsɔ yɛn ase na ɛbɛboa yɛn wopɛ sɛ woba no yɛma wo berɛ na waa nkasa wowɔ adwadeɛ bi nneɛma bi na waa wotena so na wokyerɛ wakyiri kwan ne nea ɛwɔ ho a ɛno nso woba kakra bi ne yɛbɛgye wɔ ne ama wo berɛ na saa nso adwumadeɛ yi mnafo sɛ wɔsɔ yɛn ase no na yɛde wɔdwadie ho nsɛm ɛpa mu a wakyɛ ɛno nso wobɛtumi ayɛ no saa ma no frɛ ahomabɔfoɔ yi yɛa ne yɛka no ahomatorofoɔ bɛrɛ ahomabɔfoɔ ahoma a wɔyɛ bɔfoɔ yɛsoma no ma ɔkorɔ 0544 36 7227 0544 36 7227 frɛ wɔ so na yɛne wo ɛni nkitaho na nneɛma ɛnyɛ kama ɛmma yɛn wopɛ sɛ wode w'adwenkyerɛ nso ɛba mpakyɛ wɔ a page no so anaa ɛpono no so a mia adɔma no wɔwɔ hɔ no adɔma no woma so da na woba hɔ a adɔma no mia so na ɛnyɛ kenkran yi a kɔnkyɛn hɔ bohu sɛ kyɛ ɛwɔ hɔ kyɛ ma obi foforɔ nso na ɔnhwɛ bi na afei fa w'adwenkyerɛ no ɛto aseɛ ma yɛn berepɛm yɛbɛkenkan sɛ wowɔ asɛmbisa bi a mpakyɛ wobɛtumi ɛde ato ɛho ama yɛn yɛbɛgye berɛ akenkan na yɛno ɛdi mu nkɔmɔ kɔmɔ mpakyɛ na menyae nea aka yi ma na baabi a pɛ sɛ wode yɛnwura wɔtu adeɛ no fa yɛnwura na mpanimfoɔ so wɔ nneɛma bi hɔ nom a bɛsɛ yɛmmɔhwɛ ma anadwo so bɔhwɛ ma anadwo a motia bɛbɛ pii ɛsɛ bɔhwɛ ma anadwo pa sama kora bɛgye so aba pie ɛnti yɛmmɔhwɛ ma anadwo ɛnti wohwɛ so a ɛnokorɛ sɛ yɛka asase metoo no hwɛ ma pa moba a isa bia yɛbɔhwɛ ma anadwo papa na yɛ nokorɛ anaa nɛ nana no pɛ sɛ ɔmde bɔ yɛn ho ban firi nneɛma bi ho nti na nneɛma bi hɔ nom a ɛhia sɛ yɛyɛ nana adeɛ sɛ ɛnti sɛ amfa mmerɛ anka ho a yɛnsuo ɛni tia na ɛde ɛde bi atare ho ama yɛsuo sɛ anadwo yɛmmɔ fɛma anadwo yɛhwɛ sɛ nti baako sɛ yɛmfa yɛn nsa benkum ɛndi so sasa una wase wo ya benkuma ka una ati wo ya benkuma ka o de wo ya benkuma na abara wo se de na benkuma ni de etu mu nko obi fie asantima mu abi de benko esirima de nko obi fie asantima asa ko na wo de benkum edi sabi age de kapra mo ni mu a owo ha wo ne nsa nipa yi aho so we say obi bia jo pa so nsa nifa we say benkum ebedi and your fire 7 cushion Cassa Telephony. O Cassa, be a go Cassa Prototonesa. The more to do some Cassa and Fabian Kun Cassa in Telephony. Oh, baby. Papa, what can some you do that? Mean to me, I then have been coming your vanity, but after your bank Cassa Telephony. It is a you know. And say, exactly because in the United we are with my age. And she said, if I know a dear, oh, yeah, let me go so a dear. Yakubo Babylon was in the jar or better than the young girl, sir, over good. Yes, a tenor. What day a papa for me, Jennifer. What they want or young body for surgery, I didn't know far. If you have not got to say, you come dear. It's a lot of body for both. I say, you're not born at your ground. Who are you? You know what I say, the good what they are there. No, they get pretty fast. And so I say, the friend that they are papa. Yo, it's a coffee. Now, Cockroach, but from Mamma Marchio. That's all about who called school. That's it. Oko best sell to Brana. Your father Kum sell to the food of Kum Evantia. Then we have the fat and the chair. It's really the fat and a blue a lady at the bar. The meeting I said, they give fat in the chair. Yo. Papa Twasher. And I said the 7. Say, we didn't pay the phone in our tea. We didn't pay the phone when we didn't come on. That's at the 7. Penny, I just say, Penny jump from her. Let us say, young cat. Penny jump from her.
Can't say it near Castle, any other Casapon, other from a kind of power. Who got a penny attack? All kind of so a young was here. It's almost a penny, only penny. A young film, be a not from a big no, so ye come near food. And because I don't know what you're so. I say, I now, I do my dear. You're quite funny. Yes, at all. It's not all. It is always a point of a yet to know, oh, yeah, then jump from Anna, a ye part. No, indeed. So, no, we I know young cat or carpet or good penino and massy. And I'm a pano or ferry into your fat. You wouldn't penate and I said, we jump from a cheap young cat and count your muscle. And never pay from so Muntio, and then your partner said, oh, right, I have my right, I have my right. In Ruho, right in a Ruho, so only penate, Sebia Musebia song, Sebia Group. Nah, what is it? The poor man, Yanka, so Yansri, and a young council. You put to bed, so you only put to bed, yeah. And your papa has no idea. You may be material. What Jack from what you want was you or the Brahman over you from another so. We I get tell. I get tell now. Indeed, from a year no, I sent Yesrawa, Penny from a good one. Yansri and a young cassa. Papa Bajo. But become one, maybe one send me, you'll be me and send here. The person may be so I come on. Can I say, can I not put the foreign chair? Yeah, I did. Is it try to put up a rabbit round chair? No, you get out chess, see, each of you. Chess in the channel. Send over to the other coffee and the other water. There's your car, I fossil, each of you. It was a sister, yeah, in chunk on one. So don't want. And I could be got I ran to video here. I saw it. Or the two of our organization was only the young chum sack. Which are chum sack. The young chum on one. Oh, who apparatus for what in the local room. Now, so what in it one as well. And so I can say, who did there in jump on one. Who did the local room? Certain control in Yawa. Well, full comedy. What is a whole process of being big dead, your crab, apple fast and so to be dear, big chunk. In I are there. Yeah, penny for now. A year and 2 of ma. A chili, a year is soon. I'm a from soup and then I'll be a umbrella. And okay, Papa, and your mamma, we MP one son was an about the answer. I say, open for will you do open scene? I didn't hear. Open for in the deep one. Would you consume my 2 idea? I didn't hear. This is a best who could just say Gabiana. Or could you anybody be? And see, can I near what Drubia, the dema open for? Na Osa, I'm a young woman. It's our woman, Edward the more. And no now, and ma, it's a moon be on same you. I will break you at the moment. And so you can see me by same. Tina, this says a movie by same. Or same again. And Vanessa Wabak could say, who did you have zipper? And no, yet I never found one single one. I said, much as I said, would you as I see to me just and I need to be their own name? Hey, would you need an answer so did different? And I was sacred with the from the great food. And do the sexy from one. There, I said, with myself, put up a woman. I say, assassin. I beg you, who decided that? Oh, me. And I was almost all means, overall means, you know, you said for no, I cannot say you fine. You now, so can a woman here. We never be good, you know. Today, the assassin, I be able to give you the amount. The air can will see that you are the announcing that you are there. A bomb mine, and I say, a tombra,
nanso ɛyɛ kyiwade a ɛbɔ yɛn ho ban kyiwade ne yɛ kan dodoɔ na wɔ hɔ a ɛbɔ yɛn ho ban na papa yɛ ka kyerɛ sɛ ɔbɛbu ne nsa a na kane tete no nka yɛ wɔ dan kuaa bi wɔ pie hɔ nom a yɛma no kɔwura mu sɛ kyiwade yi na nka tete nyamesom mu no na nka ɔbɛbu ne nsa a wɔnkɔ asɔre dɛm ɛbɛsi na yɛ nanom nkramufoɔ kora mu deɛ ɔbɛbu ne nsa a yɛma wo nkɔ asɔre dɛm mpo wobu nsa a yɛma wo nyɛ salad nkramusom mu ɔbɛbu ne nsa a yɛma no nyɛ salad ɛyɛ kyiwadeɛ ɛma wɔn ɛnɛ kristofoɔ na ɔmo se yesu wuo nti nti kristofoɔ deɛ ɔmo mfa ne sɛ saa obi bu ne sa yɛma nkɔnkɔ ɔnyɛ aduane ɛntɔn saa sɛ obi kyiri nti wokɔ aduane tɔ abɔnten wode ɔkyi ɔde aka nti sɛ woyɛ bra kora ma wonyɛ woyɛ aduane tɔ abɔnten kora yɛma ɔkwae ɛma wonyɛ aduane abɔnten ɛntɔn nti saa ne ma so nɛ yɛbu ne nyinaa gu so a papa sɛ meyɛ bɛrima yi mete ha yi mefi meyere akyi na ɔba foforɔ kɔda nyinsɛn a ɛno sɛ akyiwadeɛ yi ɛbɔ man anaa ɛmɔ man sɛ woyɛ de me ne meyere akyi hɔ ma firi meyere akyi kɔkɔ ɔba foforɔ no na nyinsɛn ɛno ne nananom wɔ biribi a na ɔmɔka wɔ ho sɛ yɛmpata ɔbaa nanaa biribi sɛdeɛ na ɛhyɛ da nyɛ akyiwadeɛ saa ɛno deɛ ɛnhyɛ da nyɛ sɛ sane no na satemam ha no deɛ yɛma kwa ma ɔbaa bɛma ware mmienu nti ɛyɛ na ɔpɛ sɛ ɔkɔ ware bi obi so ware a ɔde mpena na ɛsɛ ase asa na adra ware sɛ ɔwɔ firi wɔakyi ɛna ɔkɔkɔ yɛ yie ɛkɔgye ɔkɔware foforɔ da ɛyɛ mpata ɛfɛ bibi mpata so mpata ɛna ɔpata ɔyere ɛneɛ mpata ne deɛ kane no yɛtumi ɔbaa no tumi sɛ sei na mede bɛgye wo ana sɛ bɛma so pɛ biribi a bɛma ɔbaa no akoma atɔ deɛ na ɔde apata no na akoma atɔ deɛ yɛnyɛ sɛ ɛyɛ akɛ ma nkɔpata no yɛnyɛ nsɛ wofi n'akyi na akɔkɔ ware ɔbaa wofɔ no ni sɛ a wasisi ɔbaa no wafo gu ama nti ɛsɛ pata no na wagye mpata nti ɔgye mpata no deɛ a ne de sɛ bɛyɛ wo yere sɛ wo ne no akyi bedasi papa mama kwa na dia wo wa kwa se wo kaka ho no to bi ka ho na mama se bi se obi be bi ho dua pese dia wa wo de ko no de ko na do bia no so me de me nsem bi se no abem pese ye front man she trousers wa sa no ba ye front man san she trouser ye penifo ahemfo ni na nanem wo ho no obi in front man sa e she trousers wo ba na se ya wo hu bia ni hu ne ma boy na se ni nim se ya pepe di o se ye de enyo ati bo mo ha de o she se de shirt de so o front man ni kana o she wase enti se obi ye pani o pe amana se o kan lanchi e mo obi ye pani te se o ne bi na pani obi mo bi no front ma na o she trasa sase a Eje se ekasa koyi sapano ya yira eti aye front man she trasa o wase front man di shedika dika de different man ye fatas fa she yi en she front man eno so eye etu adam de ni hu bi da me nyi ne de me hu se na nanan mpanifo yi ye kodjobo ase ne front man na de trasa ase enye no ha kra bia o ma fufu bi o mu ye de a ya sa tuma se sa de man enye no ha papa me mara ha asotwe eni amani a yeye editia obi a wakombra ana se waya chiwade asotwe ana amani a se obi eboapa na okum obi a eye chiwade den ade na nanom ade nipa wa okum nipa yi se okum nipa kane no kane pa ne de ne ikum bi se ikum bi a se nipa ni twene su fi ko mo so twin bi ne be ma se nipa se ikum bi ana se ya pa mo kusum
ebi tu osu woyɛ mamoyini yɛ mpa okum hɔ nukura bio wɔsɛ wɔyɛ akyiwade a ɛbɔ ɔman no enti saa nneɛma no woyɛ na sɛ afei akyiwade no a asotwe na wɔwɔ hɔ no no ama obi ɛrekɔ kokum ne nua obohum sɛ asotwe de wama no ɛɛdene nti obi nku nipa ba so asɛ nnɛ obi a tutututu kunkum dɛbi dɛbi ɛbɛkyew ne ekum bi enti ne nua no kɔ kum obi de akye na kono bi a wɔso abɔkum obi wɔso sɛ wɔkɔ kokum nua akyiwadeɛ yɛde wokɔ akɔnten na yɛde ma no akyiwadeɛ yɛde si wɔ sɛ nipa wɔ sɛ ekum bi eti saa bɛrɛ nyɛ mmerɛ sɛ ɔne ne ɛdɛ okum nipa ɔyɛ kɔ sɛ yɛkɔfa lɔya yɛkɔfa dɛbi lɔya deɛ no hɔ ɛmɛbra enti wɔkɔ kum nua ɛne ato na ekum saa akɔtɛfo yɛ maa ɔso ago yɛn fɔn ɔkɔni akɔtɔ yɛkɔ si ɔbɔkɔ ebi kɔ adaka wɔ yɛn yɛ ɔkɔtɔ ato eti wɔn gyina hɔ no obi akukum nipa na yɛkum no bi akɔsia eti yɛ den sɛ ɔso wɔtwe sɛ ɔkukum nua na ɔkukum pasapasa ne bi ne hɔ na obi tumi pa acid ebi ɔde gu adwa no ne yɔnko ni no woyɛ de akyiwa ɛna ka ne de etwa osu sɛ ɔkɔ so ɔyɛ no a wosi kurom ɔno kura bio ɔno abusua nyinaa nkyɛn mu atete koraa yɛtwa osu na yɛtwa osu nso a ɛna bɔne a ɔyɛ bɔne nso ni wɔkyi sase yɛtu sa adome ho yɛtwa sɛ yɛtwa sɛ ɔbɔ mpa yɛ dome ho deɛ ɔyɛ no ɛnyɛ ne ɛyɛ pam wɔ kɛkɛ dabi musu sɛ musuo ni wakyi nkɔ ti baabi a ɔbɛkɔ biaa ɔbra me hwew nti wo na ma na waa ɔbra hwew a ɔbusɛ mo ne ma duro agu sa so wobɛhyɛ akɔmfo a ɛnyɛ yie ma ɔda papa yɛ akyiwadeɛ baako a anaa asotwe baako a sɛ aberanteɛ ɛkɔpa obi yere a ɛno ɛyɛ akyiwadeɛ dɛn na saa aberanteɛ no yɛde yɛ no sɛ wokɔfa obi yere a ɛdwo a ayefrɛ ɛgye wɔ ayefrɛ ɛne ɛdwo why akane no sɛ ɛyɛ wokɔkɔfa obi yàní obi bra that's how bɛrima no kɔfa nipa na yàwòrán bra no na ne nyinsɛn a wɔn ne ɔba bɛrima ne nyinaa tumi twɛm ɔsu efi kurom na wɔn hɔ nti ɛma sɛ obi wɔ hɔ na sɛ yɛwòrán bra a ɔkɔ akɔfa na wusu sɛ sɛdeɛ musu nhwɛ mu na yɛdi mu nkɔmɔ no nti oyi a na obi sɛ yi sɛ aberanteɛ akɔfa obi yere ne yɔnko aberanteɛ yere akɔfa obi yere ɛkɔfa obi yere a ɛyɛ nsuo ɛsɛ ɛma nfo obi yere mo anyi mmere oyɔnko ne yɛ sɛ asɛm bi wɔ hɔ a baabulu tia na nanom nso tia ebi wɔ hɔ a baabulu tia na nanom tia nti baabulu yɛ wuti wowɔ akɔ so na akɔkɔfa obi yere a ne akyi wɔ a ebi asɔre mu a ɛsi etu asɛ na kane ntunsanyɛ ne ne die bi sɛ kane no Pentecost fo bo de yɛtu nipa sa yɛwɔ akonnwa kɔkɔɔ bi ne deɛ mo ɔhyɛ so tutu woba dɛm na sɛ nipa ne te akonnwa kɔkɔɔ so a sɛ ɔyɛ musuo ɔkɔlɛ hyɛ nkoraa yɛ mpɛ na ɔyɛ atantade wɔ nti sɛ wokɔkɔfo bi yere a ne yɛkye wɔ a yɛgye ayefrɛ no yɛtwa bɔ bɛma no ɛna ɔtwa de ɔpɛ ɔkɔka ɔde fie abɛka no asa na ɔyi sɛ ɔbaa no mɔwɔ ana ɔgye wɔ ayefrɛ ɛno deɛ abusua nyinaa makwa na saa nipa no yɛgye wɔ ayefrɛ na bɛma bi so ɔso a ɔkɔfa no nti nya de bituma awɔ ne bio na ɔde na ama wo koraa na ɛne ne asotwe a ne wɔ wokɔfa obi yere a na ɛwɔ yo papa yɛda wase anwummerɛ yi akyiwadeɛ ɛmu nneɛma wɔ mu no ɛdɔɔso na yɛntumi nka ne nyinaa nti bi wɔ hɔ a yɛntumi nka a wonam a na wobusabusa dɛn ne akyiwadeɛ baabi wɔ hɔ a wopie hɔ ɛnyɛ akyiwadeɛ wɔ hɔ nanso wopie kɔ wopie woduro mu deɛ a ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ hɔ nti sɛnea nananom ka sɛ nea ɛma obi pie yie no kuro bi pie a ɛbɔ no nti wowura pie bi mu kuro bi mu borɔno bi mu a di kan bisa nneɛma a ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ hɔ ne hunu nea wobɛyɛ wɔ ho na wankɔtoto ho ase na wankɔpo mmara mmara to deɛ woto mmara a yɛnka na menim o na menim wofo mu a na menim no yɛntaa nye ntom nti deɛ nima a ɛbra ne timi mu tete mmam no sɛ na sɛ yɛwo akwara no pɛ na ɔbaa na yɛde ɛkyerɛkyerɛ wɔ
ya de cheche ha de anyway ntakona wura do to nyina onko ya mani nyina asa na achire no de to no when you see into her obu say bebe dia de ofo pa obi ni say so do I have go be fe na bebe bi afa no anka nti fe na o ma bebe bi kwa na kwa no anda nti sabe o ko gina enin fi mo bi a won be de dia na obi ni say nti ne osure say be ko be ma che yo baba edasi adwenche kakra wo ma yenkenkan bra na pe ye be hwe ne ye betumi aya soso dia edikan yi free Eagle Power TV wase omayajo be ma yenso ye jewso this is salvation piao na omayensenum senum so omayen ba kun num yo ya da wase Eagle Power TV no san ba bi no se o hwe yen e free asenua King Jesus yes misu ameka se obeben ye bro no yimu wasan ba bi no se piao FPN series we en to so ye se ifu ha ne yakwa ti yakwa kakran eno no wasan ba bi no se odan yase se ye de niama esomboa na eye yamamre ayesan abere yen so yeda wasepa se o hwe na o kire wa bi bebre sa kaji bi ya ho no so se o ma ya jombani mvo yen so ye je osu ye ndi hie ye je osu ena wasan ba bi no se sankofa yenchi oda ya se yen so yeda wasepa na o chia yen kan ho ya je osu so bema wase Bonya duma pa abusia abusia pambre yo ela se so mbema se wonso odi wa dwinchire aba fakadam enso enne de hukumo bi no ya de wo ba Roko do pias ni odidi ezelu hormo no kra ya na ahuti o obi akumo bi no no ya no ko do pias ni esa to nyanu mani di Papa mama ma breka kra yo breka kra bi papa ba jo pa we to zuma ni na yeni mu ngomo mra sisi ya Eagle Power Miracle Chapel. Eagle Power Miracle Chapel. Mempaibo mitumi. Jordan Yubribia. Se nyemi ebupuan na okuba bia wodo ho efa. No kore wiase etimu ni wo mi lewum. Ni se nyame amwo wo nsan bebo. Ti wo nsan bo twede a. Ye wodumi ade wo bere nzamu a nyame. Yo ka du e ma yeti abebuo ni se otumfo eni ho a pejafo de ho nti se obi atimu awere a pejabe be jana de obi ma so ko se ya enti brai na ani Eagle Power Miracle Chapel ebe bumbu ni mbu ajwa nyumre bia no ngotwi kopem no nkron ene fa na we yumadi eye online enti over here no Facebook na fi wa ewo TikTok ewo Eagle Power TV ayumre bia na wo hia odifo insiraba nyameche na sabro krono nso efian so ye betwagu yire na wahwebi nti boduma pre odifo insiraba ewo 0247 100 250 0247
100250 frɛ odifoɔ nsiraba nyamekyɛ na nya ayɛ dadwen kɔdana no ɔno mmom mpae na yɛhim nneɛma no bi ntumu na ɛmmoa sɛ mpanyin aka ho sɛ menkomitrim ɛporɔ na asɛm no wo nko ayɛ so wa wo nnia no yie nanso sɛ so wobɔ hɔ a masɛm no na wo nko ara wo so na nkum enti baabi a wɔhyia ɛwɔ mmɛdoma station ɛwɔ alɛgye koko ɛkwan no so a ɛhɔ a na wɔhyia nti bere a wɔhyia wɔ hɔ no wohwɛ wo ne bɔmbu no bu hɔ a wɔhwɛ no wo a wɔakyikyi ne bɛnkyɛ mu nso a wɔntumi ankɔnam nso wote wo nso wɔkasa bidie ho ɛwɔ YouTube Facebook ɛne TikTok na wo nso wohwɛ no bere korɔ no a na wo mpae bɔde bisa bi a wɔ biara no wode ama ne nkram no ade ama odiyifoɔ na ɔne wo abɔ mpae ɔbɛyɛ ne sɛ nti nyame ɔnhyira wo papa mpakyɛ wo mame ma wabrɛ kakra na nea yɛabobɔ akyiwade aduro yi nsɛm bi hɔ a wɔka sɛ wonwono ka ho na afei yɛagye berɛ no yɛasɔre nkonnwa so yi ɛne aputuo bi wɔ hɔ a yɛbɛpam ne yɛde ama nnɛma yi sɛ bɛyɛ a yɛbɛhwɛ yɛ ho yie wɔ akyiwadeɛ ho a obi wɔ akyiwadeɛ ɔno ankasa koraa ɔnim n'akyiwadeɛ o tɔda bi wɔ hɔ akyiwadeɛ bi wɔ nyɛ obi na bɛtua wɔ wankasa meɛ na medi mɛkɔ na meyamyamya nti mankɔ dɔkta wɔ sɛ dɔkta ntua me meɛ hu sɛ ɛmmoa me nti abɛyɛ makyiwadeɛ magya adie na abrɛ bi yɛ adwuma wɔ ahwea soɔ mei hɔ ɛna ne borɔfo simple nti yɛne saa na ɛbɛboa wo papa mpakyɛ wo bɛmenyɛ kwan ma wo na wokae akyiwadeɛ ebi wɔ nom a wɔnom sa nsa yɛnom nanso wɔnom sa no wie a nneɛma a wɔyɛ wɔ akyire no ɛmfa ade bɛpa aba nkyɛnkyɛn na mɛgya bɛkyi wakyiri ɛno ne obi na ɛkɔtɔ do yi sɛ gyina nom no gya ansa no mu sɛ ɛsa yɛ tenta deɛ bi a ɔnom sa no wie a akyire nsɛm a yɛka sɛ wɔnom sa no nneɛma a wɔyɛ no na ɔhwɛ deɛ a ɛkyɛ sɛ mekora no menom sa no ɛsɛ bagyimi papa na wɔgye abadwomma wo deɛ wokan gye badwomma na bɛtumi adwene ho sɛ ɛnti ɛno ane sɛ ɛsam sɛ aduane ɛnti sɛ aduane wei menom a medi a ammoa me a na wɔgyae ampa yii ebinom yɛnka nkyɛ kyetɛ na wɔhu sɛ wonnua bi anom abɔdam ɛnti wii no kora medeɛ mesoso menom bɛgyae eti wi kwa bichi what my jana there were ever to one so we go to my generate to one eti when I cry so we see me for the man now be afa just uchiri sanity eti echiwa go any ase no kan ya obi onu anu wa se da ichiri fufu ye wo no di fufu de ko du ba bi okudi fufu ma ha de fufu no ichi mini bio e wa kasa no da ha we fufu ya nti nema bi hɔ ma yɛ ne ade hwɛ yɛ nipa bi ade bɛboa yɛ no ɛne ɛyɛ ɛnyiwade bi sɛ saa de tiɛ ɛwɔ kyiwade baako sɛ simbo jafra papa sɛ ne kyiwade kaka kyinje ba na wo de tata yɛ wo so na de bɛ bujafra ne sɛ obi ɛne ne maame bɛda yɛ na wo ka sɛ bebi si da esi o sɛ maame ne bɛda esi papa me say nsɛm bi a mete no nkofu yi a saka wafu ɛna duru no bi a aduru nkyɛn sɛ ɔno ma goda yi so ane ma me koda asa aduru no sika na ba ɛyɛ chiwade woni unu abada ɛyɛ chiwade woni o papa koda ɛyere koda ɛda ɛyɛ chiwade nsɛn ma yi nyina ayi a ɛyɛ bujafra woyɛ saa bujafra na wine etumi di adeɛ brɛ wo yadeɛ a ɛni aduro ɛba wo so ɔbɔ musuo nti ɔbɔ musuo nti ama ɛkwa bɛda ho a yadeɛ bi atumi to ɛna afei sɛ woyɛ osi so ɔbɔ musuo kɛse wɔ abusua no nti sɛ ɛkyew sɛ ɔkɔ akɔgye bujafra na ɛyɛ musuo koraa sɛ obi di bujafra ɛwɔ yɛ nso yɛ akyiw adeɛ kɛse nso ɛwɔ asatuma bujafra ɔfa ase
na idea o ye obusuani bia ne ko da obusuani na ko da ye sa ne ma no o wa sa te mo a no ma na me ka wa yo papa ye da wase enti achiwade ene ne ya boso abedri enti yesrewa ko hu yi na wan fa baburo an kwanta baburo ci ne me kan je baburo se ye yichire no yichi ye yichire no yichi ne bi wo ha ye kan ne ye gitu mu anya me so gitu ma ye makada se okobe kuro ma pan asante apa wona mo bi afu na wo pa besen enya chiwade nanso se kire bo ya o usia bi gase na si obi afu na wo pa besen a ye ro kokot kuro ayi kuro bi awe we tina me ka se usi kuro bi mu abisa ne na ye chiwade wo na wanko ya nkotombra na samra ye yese ebebo ye ho ban ebe wo waye yakase ene bi wo ha ye chiwade nso entombra eye de ebo wo ho ban udware a obi dware emfa kasa nhye no papa etire se eho wo bodeja ba kwa mana ka kire me se ni ba wo bodeja wan ya wo de adigi sem bi bebo no ma wo de adigi e ma ne wi mu se o hye dwaye ana wo de awere sem bi bebo no eno so wo de bum be ogira ni nti wo de bum de na daja ebebe pie nti adigi be ma na pie awere ho be to ma na pie nti na o hye dwaye a ene ye emfa kasa nko hye no se brebrebre ama amane aba we enye nyame so da bi e pa bchewa we eye de boye ho ban boye nkasa ye ho ban efri eni wuo ade ho se bi so udware na yehu agum na wode ja na da bontini kromo ne se utubiri ho okwete fe na nchia se ni baburu mo se o he fe na ko eni baburu ni kote bia ye be boy se okwete fi na wo kwakochie na dia champion dia na twenty ye nchi sa nti wo se okwete o me ko ba bi su ti na o simple me chobo ko tu bro ya atwachene na me jamana yamba nti sa nyama yi empa nti kuru bia ne ne wo ye wo ho na ye boa wo na embo bi wo ha se ne yaka no enye nyame asem na so yenya de bo ye ho ban da se na be ka se mi kuro mu nsu bi wo ha onko na adwini se wo mu gugum ba ni ye nwe gifre na no ye ne sa e wo se nti nko ka se me de ko asore ko ya we nya nko no mu ode wa mi sa na no wo wu na awe nsu a unya nkwa nti wa mi na mo ba bi a wona mo ba bi me na kan se obokum promo ajare se ko bi asese duro jan no o wona ho be nam de ba bi sese do o bi ti da ase o ho no hombra adu just se duro wonu benti ma no kon da enti nka se e me de meten krai me na me de gidio so me de mabotwene yo e be to fi kra o de o bom eno so nyame na se yenye wo temi krom kuro na woti mu no nti emo so bie nti enye twene kwa so de su nyame da bi o nya no kwa wa mo twene a wo kwa sore me ka se ka no wati ase na wa twene wo ndu bia na wo bo twene o wa bo ti ase me konkran bre bia na o mo ye sa afahye mu na ko se de kwa sore bi wa so de wo mo bi bia ne de wo no ade na hadi na me kai se ene ade na ekoso na so ye ya so no se de ya so ba bia ye ma ye point papa ma me ma kwan na ye sorry wo wa do bia pese o chia won wa de me ka se eja echiwade ho asotwe no ama itumi di emraso kane no na asotwe a wo echiwade ho tino ebre dia na nanam hye ebe hye wo mo wadi so obi a echiwade am ya twe na so a asotwe no suntino na mo bi adi emraso sampa se yemfa bemu baku nubi di abani aboreka wa mfamba ama ya boka na watu wa twitwa wa de fefe na de na de aba
sa se be twon eno say no ye bo ka catch so for say na me Christ do na me be sa be na me be probably na ni ya chi me akwa ife so for ma so for ma so aso we aso ni na waye nkwa na tuko nkwa na o pese ugu na mra so o fra ni fi aso for ma nti mo de say ye na nanam dia mo be tu ho no sa eyi no mo say ye be titi atempo no so na ebisi amfa so na so ababo papa chia kan ho na yo ne fasa ko si chia ye ti fu ni na se edru sa ebe ya mo kan ya mo nyina mo nya dade na mo twen ye mo tie se mo nisu yesu bibi efu mo je se chia mo nyina ade chia edadan papa edada de da ko mi amese da man case ka no ba be no papa no so mati se wa bin pa o mati se wa bin papa do de da ko mi amese da man case ka se omra no o mesra ye en Martin and Kappa, papa dan me wa jo me nu le bia na me nu mi cha o ba ya so Germany wa ya ba jo ya 2 euro bread ye wa ya cha do fu nyina yo ya be pa na se de so yo ye be shia papa adofo da wase me sorry Darlington e de na dwun ba wase o ma ya twu na o hwe yen ya da wase alape wase ye ma won tete niema sha ha de tete nse won ye do ma wo ye ni ne ma ko de bia do be ye tete de no an ye wo ena beekeeper so na won so o ma ya dwun wase ono so o hwe yen benufo ya da se se won so o je bre na o hwe yen ya ahanna bre be ma yan kwan de adwuma die no asi ya ka se o be se wo biribi na oni ye di hu nkomo a papa me number yi so ma me se ubutumi aba na ne abedi dwuma yi a wo biribi a wonim amamara amane ba jo ne ye kasako bia de ba ye betumi agye oni ne wadi mu nkomo se oba ne be ka twa ba ye nkon ari a be ka ka bi do e be gya na waka okro gasa so ma okro bo yi ti orun so papa number yi so na enemy ni nkomo 0556 55 32 30 0556 55 32 30 papa so na ye no ebedi nkomo ye so de na adwumafo wo pie nyina ye chia mu nyina ayumre de mentia no e koma ye siwo na yere mama blessing woni mo pra no ye chia mu nyina odum ya da sene ye besan ehia na ye di nkomo e ba de hwe wo so na oma ensiwiye bye bye